Asori Kesia Pano, Achumako Fordia, Eben Mansinai Hospital, Achumako Fordia, Eben Kumase, Ebuakwa. Onyankopon shira upi. Mechiachia obi biara eba Ceder awa iso. Obi bia o hwe yen a o tie yen mema wajo. Ceder awa brene edo. Obi mfro obi no obi so mfro obi se eye Ceder awa. Ene de yesesa Ceder awa no mu kakra. Etoda na ebi abamabu, etoda na bi ene da so asan. Aso Ceder awa no one of follow ye a ojai won how no amani enu nyina ma Ewrade no Ewrade ama won adanse. Amen. Enti Ceder awa no enye TV anase radio program keke o. Eye program a onyame tumi ni na hoden edi ekire. Meka Abraham ne Isaac ne Jacob nyame dada na. Yes. Oye juma. Ceder awa nyankopon no. Oye juma. Amen. Enti se wo kan twere sem no Mark chapter 5. That's right. From verse 18 to 20 no. Bible say bema bia na ohonhomone afa no na odabu dan mu no ewo Galadasifo asase no so no emra Yesu san yade no oje ne free san honhomone ne hye so nwema edi ne nyamu no oyese obedi yenrade Yesu Kristo achi aso Yesu ka kire se kokurom fa ho ko kire wabusua na kodi adanse akire wo ne nwema wahu die nyame aye ni nyina koka ni nyina akire wo na osi mo okudi adanse no wo Decapolis me se okoye den okudi adanse no wo Decapolis. Decapolis means 10 cities eye kura kese makodu enonti na Ceder awa ye ba ye bo adanse ma wutie bi na hye wo soso nkura se wo kan twere sem no ewo Luke chapter 17 from 11 to 19 so Yesu sa kwatafo du yade Yesu bisa won se ba ko peno de na Ceder na ba enkro no wo heaven adanse no ekeje nipa gidi no kwasem adanse no emanipa hu se nyankopon ya ma ofofro me so obeya ma kunyame ba sabre ko na yakofa adanse no ebi aba enti mayanko enkoti adanse no menyi wo fidie no mfiri ho mo a mukuta smartphone nyina mo nhye link no ema afoforo so nhwe bi na ontie bi yanko fa adanse no mra Bishop menu abai se Awurade Nyankopon enhyira menu abai ese wo ha opese wutu kwan wa try baako mienu miensa amfa amawo wasiti na dansie na ntu gidie mu ede na Awurade ayama ho Ceder say 2024 me ba ha say like me ba ha say bompa de bia about 2024 na me imagine say me tu kwan because na yenya scholarship menya full founded scholarship I say me ko US na me ko sua me ko ye me masters ho inti me ba de beto me papa anim e ma papa na me bo ho paye inti e ba nse ye ko interview ni eni pa 17 ye ko do American embassy obia the same scholarship ekuta me no eno an ekuta obia ba ye de visa ne ma eni pa 15 ene ka eni pa 2 a me ka ho me ne boy ba ko inti mi di osu eba me papa na ase in fact na office wo oje ne ho ba bia enje because me hu ni say me bibia me GPA bibia ye kama ai wo senka mo de visa ne ma me ba o ma mfa ma me papa bie na no ka asem bi se ma me obi a wo wa ni bie hu a ohun say akwantu da wanim enti yire ho ne bompa ye enti after 1 month
ena omo ye se me bibia ye genuine to mbesa ye reapplication e de amame nti ye sa ye reapplication e de maame na je se me wie ye no nso a me nsa anya date e wo Ghana ha e wo se me ko South Africa e ho na date ni bi wo nti me de beto me papa anim se papa de aduro ni de wo se oba me tu kwan ko South Africa e ma obompa ye maame koy ye koy ni ye nipa 5 na 3 abeka yen 2 ni ho ama ya 5 ye sa de visa ni ma nipa 4 and the saka me nko a ya nsa mfa visa na nsa ama me bi twa ticket se me di 1 week e wo South Africa. In fact na kwan na ye metenten ti menya na kade chi ya amaba because ti amete ho no na se mfa so obi ani so me frɛ me papa Albert me di su che se okasa kura mente se papa me hunu de me nko a nipa nyina nya visa na me nko a de osi nyame beye se de osika no boko no osi nyame beye nti me fa plane na me sa ba Ghana biem me ba ye me need aso nyina asa because date ni kura wo ye reapplication wo pe date kura for interview mpo a wo nya nti me ba counseling na papa kire ma kwankyere na me koye ye nti one day bi enumere be 7 me restart me laptop na me hu say date bi abeda ho ntem na me de me nsa bo ye mu ani na me koye afa de broni hwe manim saa wase maame obi bi everything is genuine nti obusa me say ono na ibusa me say edie be ntina mienu ni nyina ya mfa visa na ama me because the same school the same program the same scholarship nti die be nti na previous 2 na me koye ni nyina ya mfa visa na ama me nti e wose me jeto me ho say bia na me baaye no me hunu kasa ehwa when musa me question bia no an say your visa has been approved and all the mommy in fact yes na me kwa na refuse me kwa na refuse me nti na me time a e was a medical school no aka just 7 days na school na bi nti ahopepre e ma me gya ho ko US nti me kodu ya no nso nyame aye niam bebre na ama me kwa ye na che say opportunity that hose we a full founder scholarship member with me apply all visas the whole world who US out me apply me has say me apply bi me apply 2 weeks pepe na me nya Canada kan ho me say apply na me say nya Spain kan ho me say apply bio enra ya me ba Ghana no na me apply enra ya me bedru ya ma say nya UK asaka visa na menya ewo US no on Sompa no wo formo eso a mabesu wo fia ha ye nua be ya besu wo fia ne me office oba oda ne bensi mo de ka na eba ansoso no o ka na asem a otemu se na na fom minimo hawa wo so nam wo fia say yakwantu a erade be ye ne simple amount ebi so na time no na nya nduru ye osi broni ni bisansa adenti na yamva ama efiri se obi bia ye na maame ne time no na anya nduru ye ne time no turu ye no ene wanya multiple visas ewo ne de be won so a wo hwam ya wo tie me se ye wo pa ukunu oyire de fa kwantuo ho ufi dem ho akọ anase wo hwam wo TV so o tie me wo radio so a on so ye wura fefufuro ye mo no on so erade mfama on fandomo mano wo ka amen kese no on erade di ama so afa na wo ka amen a on ka ho nti ye ma kwan na me se da bi sa ade anyame aye me die metwa plane ticket na ma bagana na ma ba be di adanse ahye nyankopon animonyam na ma da me papa nso ase empire bopa ya obo time echi anadwo de so mu nyina na me frɛ sometime me frɛ no kra ya me hwɛ time me frɛ no wi ansa na ma hwɛ time mateti ni yie enti papa ena me gina ha se ya nyankopon won hyira obebre amen me da ase fan wonyam nyina ma rade me ase e wo de wa ya ma me amen. Praise God. Hallelujah. Ani de kwa so ya maami ogina wo se o kan de awurade aye na ase obi bia o hwe Sompa TV eye Ceder hour and our morning service our new Bishop Albert
any team a bomb piano. A sending cry no funny serious. Yama me say wayare bese afinie na ne kuru frimu odi kuna ebra ofri kuna yemu na ene ohun say yade bi abobo no ohun say yade mpo because oha na ne video m hyehye no afi na ade na generate aba ne honam ani bishop ose the tower kese bo nsuo mu a na the to no ho a bishop ose any 5 minutes na tower ni mu nyina aye dry ose ade ne be call so afi de ne maye say afi onko check up so we be anu the cost specialist wo enuru amode man de dosopuo ose santase okọ check up wo ho ekohu specialist na otwemi anu bia na okọ hospital okwaji nuro onom emfa ho afi de onum nuro no eduru ba bi na obobowa sa ene obi chense onsan fa kọ hospital ba ko osan de kọ hospital e wa henema kokoben wo se enu so okoduru honom no ye check in ye se na koma aye kese afi de be ene se pressure de ne ho ba gimo okwane ye check ne pressure e wo soro etwam 200 na afi wo wu enu nti ma me si afi na brabo na ohun ne onye de okane se onu so ebewu bia na nti afimu a ana baba wo bi odena ye ba awowo abetifi ofre no ne di nkoma no se me yade o wo se maame me ka kire o sofu bi ba Sompa TV hallelujah enumena no nkunu bia wo se your friends say Ceder hour eya hwebi maame so ode ne TV to ho from November ni mu ho and ode to ho efe otie mpai ba ekoso na ode nsuo asi TV no ho na ohwie a oba abrewa wa yan kakran no owura washroom na wabɔ mpai ese awurade wakoa de ne ye adwuman me di nsuo igu me ho a yade bi ewo me nipaduam se nipa na tɔma ame se firi hene ma no nkɔ was from there onko no maduro biem onko hospital biem ne ho asese no bishop osini nyina akɔ the upon in some awurade no also ade bi a ɛyɛ no onso so ɛbɛkɔ bishop mama kasa won say kame ntimi hya atade se mi gina hoi dem bia ntimasi masene mi si akona se nso so mente se mi gina bibia mpo ase e da awurade ase se wa yamadom na wayi ma firi sa yade anum ane pressure nim nanim se dia aka biara no onyame a wontonko na wanna no o hye nyuma paase a wode ko awie pa hallelujah so obehye no ho ani hallelujah amen mama say onyame adom no say was 78 years 78 years nyame hyira me mama Onye obese nyina che amen obedu nkwana ne nyina amen amen me gyina dance so obi so ne honam ehyehye no ne ho ne video mo hyehye no a ontime na yesi bibi di monopause anso so ono de ne de enye monopause ena enye papa pause ewrade mo amoya ne sa yade ne nyina mo so mo de no entunyira eya mo follow Sompa first service and Ceder hour mo so mo be di dance. Amen. Amen. Abusenso ejina ha no modi adanse ahye awurade enmonyam. Menu abade na nyame aye. Ceder. Enu no momo amene mabusia. Ni na safarade nyame ase. Na nakoa ni di fonso. Omianka se papa nyame wo nhira wo. Ti awurade ayebro adwene nti ase so. Me ma me da sore da krope. Mami ya wujina minchen na yare abetime mami ni nufu ahono a ye hwea enye den enye yie ye de ko hospital doctor Ceder no adi so ye no operation enti ye nkotwa scan yes mama wakoma ahono enti ye operation na ubewu me mami ko ba ye wanka ankyere obi a e na ode share ne ho enti fia da ya ba sorry ye tie kire papa so Mike ma wose me hu se owuo bofo awura fie na de edi kan sie no we die awurade me yedi fu a wado madom me die ni kwan sa wo ma ho kwan ye pese ye rush ma me di ni ko theater ne akase na kuma ewu na kuma ye de ahono na ma me no ye di ni du ho wawu ni wo be ye hyew ame akase ni kunu se di okunu wo ye nsa nso so na ye den wawu ampa me papa so wo ye hyew ye pese ye kase ma me na anyini afe na areho aba papa de ye betu ani mu hada na wo ma omo wa ha de o mu huni kati ye se ope health worker se wa ha nyina atwa ye ho ahia operation no o jira awurade bi nso aye ne den dua mu ha ti se kodu hospital me ma me bewu
deɛ papa yɛ honhom dwuma kɛseɛ wie yɛ no me maame kotwa ya doctor si maame akoma na ahono no se bibia yɛ pɛpɛɛpɛ o ma wo nsɛm ma Awurade ansa no beto adanse no so na me kanfo obi a wo hwɛ ya wo tie sɛ yɛyi mpaebo fra brabo no ma enye yie ya maame a odi adanse yi ɔma asɔre wɔ ha na ne mama mienu na ɛba asɔre wɔ ha enti de ɔkɔ hospital kosie nyina wa amma ha meka kyerɛ sɔfo ɛna wa mmɔ ne mama no so amaneɛ na mmom fiada bi a ne mai ɔmo yɛ adwuma de anso ɔmo to ɔmo adwuma mu bɛgyina mu bɛbɔ mpaeɛ ɛbɛyɛ odi ma asafo no bɛyɛ odi ma ɛma wɔn abusua yɛ odi ma wɔn ho sɛ nyame ma ɔmo ho ban sɛnea yesu sɛ yɛmmɔ mpaeɛ na yɛankɔ nso wiem yɛmmɔ mpaeɛ na yɛanyera twerɛsɛm sɛ yɛnsi borɔnsam kwan na ɔbɛdwane afiri yɛn nkyɛn ɛno mu na mpaebɔ afiada a yɛyɛ asɔre a nyankopɔn sɛ yɛfrɛ no dahia dam a ɔbɛgye yɛn so na ɔbɛka yɛ nsɛm akɛseɛ ne nneɛma a ɛhinta yɛn mpaebɔ no mu ɛna Awurade bie m'ani sɛ mahu sɛ owu abɔfoɔ awura mmabaawa yi ɔmo fie na mahu sɛ owu bɔfoɔ no kɔ akɔkum ɔmo maame na mehu no sɛ ɛyɛ operation so na ɔkɔ a wamma enti mu a moba mpaebɔ no nyinaa mo kaa yɛ sɛ oku na ɔware no owu ntɛm nti yɛ sɛ ɔno koraa deɛ ne mmerɛ no soso no ɔno koraa wanyini dodo nti ɔno so yɛyi ne mfiri hɔ ɛno na maame di ho adanse ɛyɛ sunsum no ansa na ɔmo kɔ fie a maame kɔ akɔkyerɛ mu sɛ bo makɔ akɔtwa scan ne nie doctor sɛ me koma ho no nti ɛyɛ mo surgery no a ɛnyɛ yie mewu ɛfiri sɛ me BP no sɛnea makoma no sɛ bɔ no ɛna adeɛ no so ayɛ me nofo no so no yɛanyɛ no operation no a adeɛ no ayɛ kɛse ɛkyɛ so adeɛ no bɛku no ɛna mmabaawa yi kɔka kyerɛ ɔmo maame sɛ sei ɛna ɛkɔ mpaebɔ a ɛkɔ pie wɔ baabi a yɛkɔ asɔre nti maame no so baa nan ne ne mma no baa ha ɛma yɛbɔ mpaeɛ ma maame no maa no akwankyerɛ anigye sɛm sɛ ɔsan kɔtwa scan no akoma no a ahono no na ne nyinaa kɔ ama no abɛyɛ normal nti mo a mobaa ha efiada watch night no ɔmo de scan mmienu nyinaa kyerɛ yɛ before and after baabi bi ɛkyerɛ sɛ akoma no ahono baabi ɔkɔtwaeɛ a ɛyɛ normal ne nyinaa ɔmo de bɛdi adanseɛ nti mekamfo Awurade ama sɛ wo a wohwɛ me a wotie me no abrabɔ no baabi bi ɛkɔduru biaa nyame wobɛtumi agyew afei deɛ monto adanseɛ no so ɛberɛ ne so yɛkɔyɛ me maame operation no operation yɛkɔyɛ na ɔmo yɛ nipa 9 me maame ne nipa a wɔdi kan ɛnso yɛde ne wura mu yɛde ne bɛkɔ ambulance mu na papa ɛfrɛ asɔfoɔ frɛ mpaebɔ yi sɛ ɛkɔ soa ne ansa na yɛde ne wura mu enipa 9 na ɔmo de me maame akyi me maame ka ho 9 no mmiɛnsa ne nyinaa ani so bɛtee no na me maame ani so ntete oxygen sisi so doctor for yɛ nam so papa kan deɛ maame bɛbi wadu bi ɔbɛba nkwam eduru sɛ yɛde me ne maame mmienu tena ambulance mu de yɛba ward na nipa na wɔntumi nhome a oxygen si ne so no ehwire sisi kim na nurse fo nyina edi adanse sɛ mama ahoɔden aba na me sɛ papa wakwankyerɛ yɛ adwuma mpa papa wo mpa ɛbɔ yɛ adwuma mpa papa wo ama yɛ nsu bro nya bere bi sɛ ya na me ne mabusua yesu yɛ nim sɛ ne da so asa enso yɛ ba ha Awurade ma yɛ ne mu ngo ase na ka baako aka yɛ de gigi yɛ ne no bɔne fo wia no nanso bishop mo srenti me asiesie yɛ wayɛ yɛ yie dance ya papa ka sɛ nam kwan so a ebenti epesi ekuma amene twetwere no adanse no twatwa so a eba sɛ ya ti mama papa asɔfoɔ asafoma asafompanifo abusua nse asafo Awurade onhyiramo ɔnyɛ mo kɛseɛ yɛ ne bibia ka nyame fa mu mfra dumu enkwa dumu epita boa mu agye ebida Awurade as amen you're born in summer Awurade no Awurade so bɛhwɛ wo ne wabusua so eyi mu afiri so hwɛ dɔn bi a ɔbɔnefo no bɛhyehyɛ amen. Bishop, we were last week at dance here. Last week Friday, ya ba sole, minu ya ba isa obabi. Na waka se obibi ala wakuma swadi ya nutumnika efa nsako ka ota no. Na Awurade ede wadi ya bemao. Bishop also no ura no mo ton mo ka emfie miɛnsa ya twere fo se aboho ka na si ho sa emfie miɛnsa ni yento obi ama ho. Every last week Friday, what didn't say ka ota no koe no.
Saturday, Sunday, Monday. Nipa baka no ho abeto ka no a ebro na adwo ne de nte aso so go gina ha wo de astaka sema yapon Bishop Aslan Komas. Hold on. Now mo pesa mo ton ka na e de bo so me san fie san. About 3 years. 3 years. I'm on to ka na. Last Friday and Erade home kasa se betache ono nyame affordable chia na kasa na kofi ne hwe se de Erade be. And then my men why da na say na ho nya de. Why de? Enti akora no wo ye funu kwa ni ante se sika ye den abama me ho. Yes. And then me gira de ha. What dear Bibi Akataso, Bibi Dasso, we gira dance away so Ufu them hako, and only a vampire year only. So I dear no, you bet ya mama. Amen. Danyamias. Hallelujah, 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 hallelujah. Say me catch it. Say onyankopon no bie no hode ne ho ato no so a wama ne dem agua da bida won wo hawo na da wo so na ema wusu no won wa benedi na ema wusu no won obi ofulu sida awa no otu anam ho no otu gidi anam no won so ono so odi powerful won so no obedi adanse amen me hyenya me tumi ne nyame ahode se won so onyame ma wa danse amen ma yensa nko enkofa dance ne bemra o de tikoso aneti dance no wonso wuti dance no nyame ma wa dance ne be amen Bishop yenu abai so ejina ha no no so di dance piesie ahye awrade en monyam wose eye 1 June ya ye anano Monday wa bie ni store a otim na owo ho no hu se ne ho nam enko ni ye eti auto store no mu se okwa akoda kakra na nya ebia nya meba boa no ama ne ho asane no papa yenu abansi okodae na osori ye no na afempo na yade no mu ayedin ohun sa ni nipadua mu ahyehye no afenso ne nsa aya nsuai na ne nsa nsoa no emoamoa ne nan na ne nano nso ekoakoa afe ontimi ansori nanti ontimi anya no hwe ne home nso ete enti oriawiai eno kobo ne stepmother epono ena ne stepmother no efure ni kunu sa ne yire ewu nti ontumrika emra fie ti ni kunu no ba ya no tam no eto ka mu se odeno eko hospital papa yenua ba si omu kono na eden onum se owuo ato na wie enti udia na no obo se sida nyankopon enye no sida nyankopon enye no firi wose mo wose afedia obo wudi no papa wasi ehonoma no wahunu se eya ne widie ma ahihye no na afo ne widie ma asase ejo no papa yenu abaisi omu kodru hospital ho wantimi ansi anante ni kunu ene peja no ana ode no koto hospital bed so wasi ne nsano na egusu amoamoa omu tinimu a enye yie ne nan no so omu tinimu a enye yie enti wakatre nurse bi say wasi na aduru sida hour ono so oyobi a sida hour no otai ene ye ebompaye to wakatre nurse ni say nurse no emfa ne phone ensechi sida hour no ema no na ohu a ne ho ebeto no nurse no kacha ne say no phone battery awu enti ontimi enye ma no yenu aban say nurse no ede phone dama no say onfa ma no ojiri say obodi a sida nyankopon ebeto no enti yenu aban asase say obodi wa sase say obodi papa oguso obodi na ne nan na akwa no na emu atene ne nsana ayadai ne nsana awuro no na ne nsana so atene papa yenu abai say ehonu ma oguso obodi na afedia no hu se ne ho atono na ne ho atono doctor babe cheke no obe examine no ebe hwe mu kondi ya wasi program bia eni ni padiam anajo na omusa yi no ede ne ba fie o tina ha na o dance for radio ma wonse ma urade ya what yes eye stroke ahoma eno moto che no say ya na stroke na ka wo so ene se sister yi problem na ntimi anka no so a
wa wo hwe me a wotie me ade bi obonefo no soma se mra wo so won so na ebebo adane akoba bi afiri baae Awurade agyo fa no monyam nyina ma Awurade de Awurade ase me de Awurade ase papa so me da wase budin no se minim se papa din ayaresa wo papa din nko na me boy yo mankashi me wan nse me nsa o se de oti yemo no eso chen de wo wi ase papa nyame shira bebre amen obo me din na Yesu din na obo no ba won sema enua ba no ba won sema Awurade jawo hodi nyina ma Awurade Bishop Kwapong Awurade Israel no anya okese Yenua ba yi se ono so wo adanse a eche so na e school adanse ma wadanse no nko Ceder me da nyame ase wo ne wa ya ma me ba Ceder ha de nyame ya mintimi ka free me school time na papa e hye me nkom na obom pa ye ma me eduru se me pa adwuma nso papa na me behu no o ka se me ntro ade a me pese me ye na me sure teaching because no na me hwehwe e kira kwan ana ampa me nyamu 2012 I was senka 4 years me ko promotion but try there 14 years ni me ko promotion da me apply a me nya be ya ma ye ni pasem me mehu papa me nka hwe nkire no enti this year na me si da bi adenti na me wo odifo na me mehu no na me nka me ha nkire no amanfo odi adanse papa me ni na nante ache adenti na me mehu no enti me behu papa na me ka kire no o mama kwankire ma me koye enti me printi de ye fele e wo net no enti oba TV so a na me so me de atoso ye peja document na me peja anopa na me peja sa ti duru sa me kwa akotro no me friend no na me nya no na me se o se me ye audio no be ready enti me ye audio ampa o kenkan no so ye audio mpa body bre me ana me so me come to me di so a time bia o me ye peja ni bi koi enti me ko rem me de ohuru mani mensua se we di question ba questions bebre na bri mani so me hu de mensua me duru fie kura mabre enti mensua se ana na me kwa akotro ti na me jani nyina me nyame se nyame onye mame enti ye kotro exams ne ba ye kura da bia na me peja me document nyame wa ye ma pass me nyame promotion me de nyame ase papa nso nyame nhyiraw 14 years ni o me pa adwuma kura bra me breye na me ba papa na papa se wo de ka de obeye tro mama wa kwankire kwa na kwaye ampa ana ye de atu screen so no menya congratulations menya me ko AD2 14 years I was by now come ko DD and so me ko promotion da eduru okra mente na ya ye ko agam de me kon so a me pass we de ma anye ni pasem be hu papa na Awurade waye be da nyame ase papa so nyame shira amen and o promotion that screen so me gina say nyame akwa say me say twe another promotion odifo na kasa e wo Yesu demo amen o promotion ache wo mu ni nyina Awurade ma ni nyina mra ntentem amen wo Yesu demo ana mabompa ya ma amen amen Bishop Awurade Nyankopon hyira wo yenua bai say odi school ho adanse na nasem nyina ne say etoda na wo ye nkyerɛkyerɛ na wo kyerɛ sɛ efie bi wɔ hɔ nom a yɛmpɛsɛ nipa bɛkɔ school efie bi wɔ hɔ a awade ho ɔden ɔno ne fie deɛ school paa deɛ yɛtwa abusua ne din firim nto ayere ne ho sɛ ɔbɛtumi abɔ mmɔden akɔ SS na papa wɔ so wɔ wie JHS a ɔpɛ so ɔkɔ SS that time na do free HS MI na ɔse ɔbrɛ 4 years na ɔda so ti fie a wɔnya aboafo a wɔde ne bɛkɔ secondary school papa ɔso ɔba w'anim ɛna wokyerɛ na kwankyerɛ onyame nkyɛade obi a ɔtena fie 4 years onya scholarship etimi kɔ secondary school wantua school fees etimi wie hallelujah owie ya no ɛna ɔsan de bɛto w'anim sɛ wɔwie school afe baako afe mmienu afe mmiɛnsa efe mfinhyia nsia ɔda so te fie wɔn hu ne sɛ papa tumi na saa kanya no ho
on person obekɔ tertiary ɔno nso abɔ ne tiri mu pɔ sɛ obekɔ school na anya bia ebusua mi no amaame mɛmo ɔde ahyɛ nyame animonyam papa 6 years wosade akwankyerɛ gu fam maa no ɔso agyina hɔ yi wakɔ tertiary university awie ɛwɔ bere ɔde scholarship ɛna saa kɔ school wobɔ wo nsɛm anka awurade yɛ bi ma enti maame si ɛnɛ wɔgyina ha wɔwie school na apɛ ɛna bɛrima bi nso ahu na wɔbɛyɛ ne ho adeɛ enti awɔ bebrebe ɛkɔ so nyinaa nansɛn ɔno ɔnte bi awurade ahyira no wɔwie school asɛn nya awadeɛ wɔgyina ha ɔka hyɛ nyame animonyam ɛnɛ deɛ ɛka kyerɛ wo ne sɛ gye awurade di aw ɛnɛ asɛm no nyinaa ne sɛ awurade bɛyi sɛ ɔtie yabes maame wantie no na sɛ duru yabes soɔ no awurade tie no wo awurade bɛtie wo amen awurade bɛtie wo amen yabes maame ansɔre aso yabes deɛ ɔsɔre sɛ wasɔre a wɔte awurade anim a wɔbɔ mpaeɛ no awurade bɛyɛ na sɛ wobɛkɔ school 3 years 4 years 7 years na ne nyinaa wonkwa wanya scholarship no mo a school for scholarship no bi ntɔ wo so amen scholarship no bi nya dan ɛntɔ wo so scholarship no bi nya dan ɛntɔ so the radiasi acho me the radiasi wa de kesi awaya mama papa nyame shraw pa ne wanka me ndu baby am awurade na ayɛ watch night ɔte aseɛ efi adam pa aba ɔte aseɛ Bishop awurade ayade kɛseɛ me nua bayi bɛ yale na yade no abosome miɛnsa wɔso ontimi nante mfiri baabi ɛwɔ yi enu altar ne so ɛgye sɛ wɔtena ase na ɔkɔ hospital asɛm ɔmo ka kyerɛ ne sɛ ne mogya so ate enti mo nante wɔntena fa akoko sɛ mogya ne bɛba mogya no nso a wɔnum nnuo bi a mogya ne ma wɔnante kakra ne ne so biri no wɔtwa hwe last month watch night ayɛyɛ September edition no Bishop ɔso ɔbaa bi ɔbaayɛ wulidi prayers awurade fa so ka kyerɛ yɛ sɛ obi bi da fam fa wɔn nsa fa firi fam timi nua bae sɛ ɔkɔtɔɔyɛ ɛna ɔde ne nsa yɛ sɛ ɔfa biribi wɔaho hwee bio efiri sɛ yɛyɛ watch night wi ofiri akɔ yadeɛ na tu ayila na ne so mmiri ne bio 1 month pɛnie yadeɛ na yɛdɛn Bishop wɔsi yadeɛ ne tu ayila no ɛna ɔso ɔbɛkɔ hospital ɔno wasa akɔhwɛ ɔkɔɔ yɛ a ɔmo kyɛke yɛ no wɔn si mogya no aba normal ogyina ha a wɔde asena kɛseɛ ma nyankopɔn status wɔ Bishop ɛnkɔ ɛmfama ɛsɛ yadeɛ no ma pɛgya mo nsa nyame ase tie ɛnyɛ wei a na ɛbɛ nipa so eku no ɛnyɛ bia ɛnyɛ wei na ekum konu ba no ɔfosan yɛ ɔba no babojata ba no eku ne kwan mu mɛnu ba no eku ne tunru na wɔn sɛ ɛba wei soɔ no wɔn sɛ nyame agye no wɔn nso so nyame ɔbɛgyew amen ɔbɛgyew amen na wɔn nso menu mmienu yɛayɛ dan yɛahyɛ n'animonyam bɔ nsɛm awurade mane na da nyame ase na ha me da nyame ase Bishop nyame nso ɔnhyira pa amen amen hallelujah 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 amen ɛnɛ okuada yi yes ɛnɛ midweek yi yes wɔn sɛ nyame ma ɛdi adanse megyina sɛ nyame akɔ nyame somafoɔ Jesus ɔso mefra adanse ne bi ma wo amen mefra adanse ne bi ma wo amen gye me so wɔ fie hɔ sɛ amen amen gye me so wɔ Facebook hɔ sɛ amen amen gye me so wɔ YouTube hɔ sɛ amen amen TikTok hɔ sɛ amen amen wo a wohwɛ TV gye me so sɛ amen amen obi man so obi kuro so gye me so sɛ amen amen yɛnkɔ na yɛnkɔti adanse ne bi mmara na wo nso so obɛdi adanse sɛ ɛna okuada yi a woti obi adanse yi wo nso so obɛdi adanse no bi yɛnkɔtie bi mmara adɔfo no mo Bible say onyame gye wa na wagye ɔne wo fiefoɔ nyinaa Bishop awurade nhyira wo yɛ maame yi sɛ wɔakyia wo a awurade amfa wo so a saa mmere nkuonim ne gyinabea ɛsiane sɛ ɔkae sɛ ɔba dam ha na ne tebea ɛnyɛ ɛsiane sɛ ne wakɔm asan yɛ dunsini obi a ɔkɔm tete hahama san ma nkurɔfoɔ akwankyerɛ ɛyɛ nneɛma gye sika twitwa nwan ne adeɛ saa mfinhyia sɛn 15 years wase wayɛ akɔm no 20 years ɛna dunsusɛm no so wayɛ no 15 years na ɛnum na abusua no ɛyɛ abusua no agyapadeɛ ɛno nti obi bia a ɛwɔ abusua ade ne timi ti siw so na ne sister panyini ɛti si ne so ma ne kɔm yɛ anani huni ɛna ne sister no yɛ sɛ obɛfiri akɔm ne mu nti ɔno apere sɛ ɔpɔɔgyeɛ ɛna ɔde ne ho kɔbɔ nkramo nti nkramo sum ne mu no dako ɔkɔ asɔre ɛna ɔkɔwu tɔɔ asɔre dɛm hɔ
Enti ye nua ben so pɛ sɛ onya ɔgye afiri mu mfinhyia aduonu akyi no na ayɛ dene sɛ afei hene na obenya ɔgye ɔnenam asɔle bebree ɔmobɔ mpaeɛ ma na still na adeɛ no ohu sɛ adeɛ no di n'akyi nti ɔso ɔfiri ne kurom bɛtena akuropɔn ha afei koraa sɛ ɔnante kwan so si ohu sɛ amotia di n'akyi nti eduru anwummere a na ɔno nko anam asɛ biribi bɛkye no ɔnam ewura ma no ɔno nko osuro to obi kyerɛ ne sɛ ɔmmerɛ Ceder na tumi ɛwɔ dan mu ha hallelujah nti ɔbaa ya na ɔbɛtena ase wɔ ha na papa nso wɔ office bishop pie ya na ɔsɛ maame na wɔte ya no sɔle gyina hɔ me wɔ office me hu a motia maako adu ɔsɔn so ɔmo di w'akyi na awurade nyankopɔn kasa kyɛm sɛ woyɛ ɔkɔmfoɔ na nnɛ awurade nam ne tumi so bɛtu afiri so praise the Lord sɛ tumi bi kyɛ tumi bi na wɔahyia onyankopɔn akoa bishop bɔ mpaeɛ maa no kyerɛ na kwankyerɛ mfinhyia bɛyɛ sɛ edunie awurade de ne nsa kaa yɛ maame ɔnkɔm biem sɛn 15 years nie yɛ maame ɛnkɔm biem ɛne wɔte nyame fie na bishop wei na awurade a ɔyɛ nsɛnkyerɛnne ɔde ne nsa kaa maame ɔyɛ dwumadie sonko ɛwɔ n'abrabom wɔse abusua no mu no awareɛ obiara ne wɔn ma ɛyɛ ne ho adeɛ ɔno kora ogyina hɔ yi ɔkɔm no wɔanya bɛrima bi anyɛ ne ho adeɛ na ɔde wo ne ma nyinaa ɛnso no sɛsi a wɔgyina hɔ yi ne ma mmienu akɔ awade a yɛayɛ ɔmo wɔ ɛdɛn etu ɔka hyɛ nyame animonyam sɛsɛ ne ba baako wɔ nkran ɔsɛ maame sɛsɛ abusua yɛn ntu kwan da but deɛ mi hu ne deɛ mi teɛ no kyerɛ sɛ akwantuo kwan yɛ abie nti ka kyerɛ wo sɔfoɔ na ɔmɔ mpaeɛ maame bishop ɔso ɔbɛbɔ wɔ amaneɛ ma wokyerɛ ne neɛ ɔnyɛ ɔyɛ akwankyerɛ ma ne ba no onyame adɔm ɛna ɔkasɛe oh ɛna ɔkasɛe ɛna ɔkasɛe oh wote hɔ nom ɔ ɛna ɔkasɛe ne ba no ɛni Ghana wɔto kwan ɛwɔ amanɔne ne ba ne na da screen no so no Jesus oh to me Jesus ɔkasa mame ni nase wetumi abɛtampo ɔno ara ɔno na wotumi te ɔno ara ɔno na wotumi te ɛyɛ Jesus wotumi te nkwa ɔkasa mame ni nase hallelujah ɔno ara ɔno Bishop efia yentu pa efia enwale ya mo bebre ya maame ede ne ho bedon Ceder safo mo hu no na wa wi ata so se akom no ompe biem na ye busu aja pade se ofiri mu a etwa se omo furu Togo te Togo ni no dia ho e ka kire ne se Nyankopɔn tume so kyɛn akom ne aboso nti ono ankasa wapa no ho akyi no 2 minutes ne hwehwɛ ne biom 15 years a ɔde no abɛdɔn asafo no 2 minutes nyina nti me ama biom 2 minutes nyina adwane sɛ 2 minutes bi wɔ yɛ busuam yɛse ɔyɛ sasa ɔsan wa ontime nware ɔsan wa ontime nsifie ɔsan wa unyiri gye ɔsan wa no ma nye yie sɛ awurade asa na ma yɛ maame a ofiri ha kɔ yi abɛmpɛ ɔhwɛ me bia awurade so bɛsɛ wo deɛ na wɔ Yesu din mu yɛda wasi Yesu wayɛ bia maame yɛda wasi o yɛda wasi Yesu wayɛ bia maame yɛda wasi God bless you ɔso ɔda nyame ase the awurade ase ɛnkyɛ ɔmo yɛ bɛma ɔmo pounds yɛma ɔmo euro no yɛmo bebree akwantuo no ɔmo ama yɛntu a yɛma bɛtu de ayɛ dɛn ahyɛ yɛn nimonyam Mesesa yɛn na ɔmo
bama o akpana o bokokokwa ma o akpana o fofo do manyuto akpana o meda akpana o nya ji maka meda akpakto nya la akpakata da akpana o fofo ni kala wanam la ado jishonam meda akpakaka ni mati anrobo papa akpana o papa akpana o mau ayira o mau ayira o mau ayira o amen. And we jina ha onso won se nyame te ase ma me de na awurade aye hallelujah amen. Sana wi mi jina ha se ya na me di adanse kesi a hye awurade ani munyam de ni nyina hye ye hu sida awa somewhere November I was Sompa TV na that time na ye hu sida awa no na me ma me yare me anso me yare ye last month teacher ni so yare enipa miensa ane ye yare na sa yare no so nye yare ketua yade ya me maame no sa yade na bi na ayeme na me nua teacher ni de ono de ne na yenka ye see infection ya kwa ya bobusia ni nyina na ye follow sida hour na mu wa na November no me maame di free mu ti maame free mu na ye koye krom baaye na me de me nua teacher ni no ba ye baaye ye ko papa nim ye kona wontumi nante wohunu hwe ye kodru ye nsema papa ka ye nyina wante na ye koyi no bisam se sister na bishop sise anam so se awurade ba ye hallelujah adofo no ni moja nyina doctor say awia manaka 5 instead of 11.5 otinte so a etise huro ontumi ni di me maami aba bewu me so me yare na ni nyina mu possibility na etwa to no December no na ye di me maami 1 week me nua ne ntimi ankobi enipa no me nko a na me di me maami 1 week na ya awre ho sam ya tetesam na ye kodi 1 week ni wie ye na ya ba ye no ye ba papa chere ya dikitu bi na nyame a wotomi ade nyina ye no aka chere se ye fo ya ha nyina mra na nim no no oba ye no se awrade no wa ye wa jeme nua no a within 2 months kura ma ye bia school na otumi ko school enter so on say 2 some memory na twa hallelujah amen na first day na ye be wura ha say no a ye akoro no ena papa e bo mpa ye ma ye ye duru anim ho a obi a wantumi ni di obi a wantumi no musuo ye duru street ni so no sister come de me media chekai hallelujah hallelujah na watumi ye didi e ho ne ehunu se nyame wo ha wo Ceder ha say enu ti ha say ye de na ye kwa hospital no na instead of 5 no na within 3 days no na duru 9 hallelujah e moja no o ma wonse mawurade e moja na awie no aka 5 no within 3 days na ye 9 hallelujah eti mu ha ye baba ye me maami ayi na me sa ba na be kra papa na ye baba ye me maami ayi na me se moja aka 5 within 3 days na sa kwa 9 dia ene na me so hospital no ma wi ata so sa me sumi nkobiem hallelujah na nsuo ya enchini ya me di TV na nim na me dan Yesu moja na me di gu me honam na me di dwale na me di gu me honam na me di dwale na me di gu me honam na me di dwale efiri ho besin ne me ti me huri me ti me ya bibiara me ko hospital hallelujah hallelujah na awurade nyakopon aya na dia me kan nyina se otufo nyakopon meda na se ejira kan de wo de wa ye papa nyame won hira wate wama wani so ade nyina hunu mmeram waba mfiri kwa adumu na ye anu to ye hia woji no ye ba wona ase nyame na mo so atwitwaje ye e wo Yesu di mu amen amen tie ma me gina ho ebia de ma me kan ebia wanti ne ye o se yare e ball maame the same yade na abo ne sister abono se anemia se de benyo omomoja wia na awie ni sister oyo kyerɛkyerɛ ni o kyerɛ ade no ni moja na wia instead of 11.5 no ni dia wia ma na beka 5% or 2%. But you say yade no e kidney stones na omoye omo say e infections into kidney ni mu na ade no to na awie hu moja and don't cause
Uti. Enti me ka kire wo se. Akwan bia ye de wo maame fa so. O papa fa so a. Omo de bere na se no. My God. Wo ye de wo be fa so. Anso Awurade nam so be pagya wo. O se omo te ye nka wo Sompa no. Omo tu anamo. Mre bia ya me ka kire se o haw bi wo ho a. E ya namontuo. Ye wo haw a ye no bompa ye wo TV so no radio so anyame be ye. Ye wo haw bi so a ye tu anamo. Eba Nyankopɔn efie otu anamo no oba na maame ne nua no ntimi ne ntimi no musu ofiri asase so ase komode no o 3 days na moja na aba beduru 9 oh eduru so ana aba no ma ane ho atɔ no a enne o kyerɛkyerɛ ono so ne yade no ene so atu ayera Awurade ahyɛ ne den konkran no monyam de a also I will show me a wotie me. Yes, God. Ufri hakoya. Yes, God. Utie me ya. Yes, God. Adebi a waposo mpayaje. Yes, God. Erade nyama osese ya. Jeme so say amen. Amen. Yenu aba ise odi adanse ahye Onyankopɔn ti asefo animonyam. Ɔse obepie dem ha no. Na yare dane yafunu mu a ɔbɔ ho ka bosome bia ɔkɔ hospital. Yadea no yaya enko Dr. Cheder Droma no onom chese odaduro so wanum aduro ni be 1 year abusumi bia oto aduro no but opie dem ha no Awurade nam ne ho konkro tumi so yi kyerɛ o a wono ameka yadea na nkyerɛ o na o kyerɛ ne sɛ edem ha ya obi ma ye chok enti abrante ba akwa no o kyerɛ de mpo ene obowura ne niamom sɛ o chok wo ho ene wo de baaye Bishop, what the chalk cream about was only chalk no. Now you're for Yadia a ton of so one number dura channel ebeko. Or so one number yet a free hall. 1 drop BM ebesi sabra ojinawe. Na what on? Ya tosu bi almost so FS and your free Yadia Kodia. And you're not or reba. But I chose it in fear sen and I bought a bawon pie. 18 years. In Fishia do watch and our peba. That crop Adam Haya and a rather foul so say a rather chana dear and to see a good daya wada about when himself a pampaya obama the Sierra de such remedia mania papa also chana quanchere on ye a radinian coupon at Tomo where ye yano a rade achane a babayini wachane bapema sabre akrana tiasia sabre akrana da on 19 years uncle Pejano at the next day na a radiadom Samro kutaba or can we show bibia in cry. Then Yamiasi. There radias, the papa so as amen. Bishop, a radiant point. Other 4 hanging a yentia mammy a dance here. Your mammy say be been Tinicro and Canahoa, Nansu Genema dia dance pepe. Mammy say only Nicuno aware and Finchia Adrianine and ye chili. Neba our decline and your 40 years. Not just a orchestra. Oma worry about 41 years. Nanso na be man enya ne ho ade. O say okay 18 years ago. And a be man here say okwakoye ne ho ade. Bishop, ebra be man de na no kan ya, mami say ofro car so okokrom and okonya accident. Hwene nan ye ne operation ni ade. Apa wa say ekura hospital na enko G. And Awurade Nyankopon admo obi kire ne ha. Oba han mama na kwankyere ene kuro etimi wu ye. And let Mamma on Nantia or that's your cratias of 4 Bonsama Jesus. Enti Oba Hangina, what an hour is number 2 when we can say a Radinian Copon, a Benamo so up one ampa. Papa, or said there be a Beman Bobosusa or Quine and 1 year piano. Now, someone see, was it done also, omitime Cosa, and Betimico say, Obia crime free our dear Nasi. Now, also when I'm in charge there, a year last year, and a Beman born a man, yes, I'll finish back or Ben and 1 day. If you are so cobaya, no catch and say, young train cacrania next year. Mammy see 1 or 2 millica, Yawada. Or ban was a papa. Papa Nassam was so acquainted when I was asking myself to shudder. Bishop was so hen and I catch and say, Cock. Now, dating now, what shall send next year, a year 7 for the empire. On Yamayaduma, obey your 1 day. Hallelujah.
Mammy say all Cornwall him say we so San Quayana to Manasem. Nansu wait there. Bishop Okay and Sana or so Achiatuma was a Nanuya on Yamiado on the 7th. Yakoyan and what there. I'm a Nanso was Sakawa was saying a couple of Mayam. Bishop Adishao. Was here Bushian Papa acquire at the Cassia on my 9 over 40 years. I finish I know one day. The papa also on one casa person or then Yamia say. And then Radia say, what the Radia aye. The then Yamia say. I can see a Yamina Papa Swaya Mammy, my brand casa, Papa Swabre. Papa Jamie can say Yanko for one shroud. Sabia, the idea samba when you my own put in our boy, and you what? And Cassandra can make can a drama more for no. A boy drama fear Diana and ye. I feel a Yamina Mosso. A year through, so I miss my warrior. Oh, Moan, Semeradina Copon. Mamina da former. Oh, Monomona, Shara did any Oh, but when some Merate. Yes. Yen by a Daniel Copon say, Bishop, Mammy said Radina Copon in Shroud now on your cassia. Bishop Yana Otaka say, Yamon Pai Yamaya Mano, now or Bonifon and Nissa, Yamano. My miss and a Babulantia were 23 years. Or more, a no one a woho. One can't be shemu. A fay, Obenwan and a bano, or Conum Pitoa, na ayano crack, na ayan to say, Obia or com. I as a common home. Ray and Omoko Shemwa, say, Aquaje, Bosom, a yesumai abese, nedem. Ah, or someone. Eti niama ho ye nyina ya konfosem nko an wo ye ne fie ho ti ma mi hwa na ne ye nyan wo se enya bam na te se de akom na bade a ene de ne fie ho wonya home wo fie ho eti na ne ye nyan na homete eti wo na adwen se obetu ho anamon wo mo kokọ hospital kokọ ba bi bebre nanso so ankosi aga okọ sofo bi wona sofo no bompa yegu anointing oil so ene ode ma no bishop say on fanko gu niama na suman ne so na onto niama ne ngu ti maame de oye no gu suman ne so na oyi ye na okotugu ye otugu ye no kwa de afede na ye kese ablante no wo ho anabosom na ba hwe ne say me niama na abaje ye no fabla wan fa ma meku e basa na ablante ne pie no oton lom no ofa ha etina okosofo okoje oye so obebom pa ma ne ba no problem na akwa afede problem na ba ba kese maame hu ba bi on famfa Mami ati yanka e was Sompa TV. Bishop Otuanamon Ebaha. Oba counseling. Obehu. Okachi ne se eniama no way was wakotu agu. Was okachi se ne kwan so okotugu. Ne kwan so okotugu. Nanso so no be ma na kwankyere ama na koye. Na oye akwankyere ne wi a de ha ne ba no ebetu afiri ne so boso ne ntim behwe ne ba bio. Mami nya agide de wo kire no no. Okoye no se de wo kire no pepepe. Oye wie ya na mienu na miensa na ade na tene ba na so re. The born in Semno, ade bi a aya tete da wo so. Ade bi a aya koda na da wo so. Erade a okuta tumi a ode mboa ne ma no. Wo oso be di adanse yi bi. The bishop etin ani so no edaba akodam yo nim se ebesa ababio ebeba atwam na awotwe mienu ekọ bosome ema bio bosome ne mehwehwe ne bio a maami gina ha no ode asta kese ma nyankopon oda nyankopon ase bebre ne nyina nyame aye mama da nyame ase erade medawase so ne medini ye me amen same mfata de bon ye ni same na wo ya de kasie sei ema mi tumi gina edomanim di adanse erade wa ye bi aseda ne animonyam enka udin papa erade won hira erade na so anya okese erade na ye erade medawase amen na me gina ya mama na danse so aka kire mo se bosom no eya ye hye no ye nto bosom ntwene ento okan Acts chapter 19 na ebra asomafo Paulo oma yeje somade nyina gu ho na ye hye no enti se wakoji bibi wo baabi na sese wasakire wi a ya bosom paye na ye twagya tum enti gya no tum a na sunsum no baabi efiri bia no na watwa no ko na wanya ofa ahode na wanhye na wo se wo koto atwere bo okro se fa koto toilet mo debi ye hye no e wo awurade anim ba unsema awurade nyankopon
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Adansia etwe gu ni nyina. Ye wa dansia edi ne TV so. Ena ye wa dansia amanfo etu anamon eba Nyankopon asolifio. Ye wa dansia so ye fa na asolifio. That's right. Enunti na mene me team eda ya wada bia. Jesus. Ye transenti ya wada we ya wada bia ye transe. Time no ya no pass 6 o'clock. Ekosi 2 o'clock. The enti ekosi 2 ne se obo wo se baby ofure no ofuro ka na ebebo 12 no onuru obedu 1 2 a obeba abeto ye na ye benemi team ye benya ne masofo enya kwan ehwew na ye ti na won so sene amafo di adanse no omo se sofo no nyame akwan o kire me de menye so ba nyame be fam so a kire o de wo so be ye na wo so obedi adanse saa so na efia de biara opebe bia akobọ mpaya efia de efia no pano kron na eja no aso opebe bia akobọ mpaya eye tuanamo bia no eye atwuma koforidua eye ebuakwa koforidua off Sunyani road odi gina mesena na ope ene inquiries bia eye ano wafre number no the kind no ye 0557 0557 000 967 and 0557 0557 30 90 80 number chato is 0553 53 89 number me saying now of Freya on Sabakae. I mean, now, no, your case, say no, say umbre, no, the follow Ceder our usual data. Now, send us some for Paul, catch a kuruto as ever, or some mountain team, na muhi him. You say your burden, a ring your quada, and I do the sumo say umbre, no near bompine, onyame, or my dance here. Somebody will be your person, me bosom pie, say you wounds you, or documents, or phone, or baby a pager. Rather me share was to me, Jesus, baby our pager needs you. Is your nane I sense you. Amen. Is your nane yesu moja. Amen. Nane is sent you. Amen. Your this you be ye beara. Jesus. Rather man dance here. Amen. Your pager the phone, the CV, the documents, the passport, me fra dance guso. Amen. Me fra dance guso. Amen. Yesu demo ka. Amen. Amen. Yamen ka ho na omo ho ba mame. Kosi se mesaya ba ho champion na nyame ama ho so adanse. Sa asem abofo na ka kire Sarah. Se ye bese aba ho champion na Erade acha wo ba. Have a good night.